to say, well, what Messican ye come no agene man. Inti Missunia man now, this kind of tram, so the woman and Mitsiam say, Adom Nyame Jimmy. Hello viewers all over the world, welcome to Why You Think Show. Today is another day, and please, this video that you are about to watch is going to blow your mind. I have told you this year, if you are ready to receive testimony, then this video is for you. Please, if today be your first time, don't forget to subscribe to the channel Why You Think Show, and let's go. Grandpa, yabasira mo sem bada mo ho adi ene ba bia mo fia mo bepi mu ewa dance die fie ha. Mpacha ya from Margaret angbo me fia asase tile. Pacha se from Margaret angbo me. Okay, oba mage. Ena ejanso e. Me so ya from me na ajimu arawo saye mpapa e Nigeria ni ntina o de saadi no to me. O papa e Nigeria ni. Pacha onyo. Entina o se ya de edin ba na to. Na ajimu arawo saye. Okay. Na ajimu ne beboa yen. Ne eja ni aka na ma ho. Amen. Adom Nyame ase. E ba cho ho na e sha dance na se. Yo, mame. So my na bacho mu fi he na mbepi mu ha. Bacho mi friends asase na me ye adwuma wo takwa nhyai. Yo. Mame wa dance ene se. Bacho me dance. Ma dance ene se. Nyame adaro ma last year. October ni mu. Ina ye adwe se ye tie papa 2 years. Nti ye bo modern na ya ba. Na oye healing school bi no ye de ho hye healing school di mu a na ye ho se de som no city na ye so ye de ho ahye nti jamia daroma ye bobo ase ye ba no na ye ba ba ko wo school office e ma niema wo de amla mo se me nkoje no obi abetum wo kwan mu atwe sikan wo me so se wo me sikan ye kome na waje ne man nti no wabu atofom nti obuto fama wo hwe nipa kro se wa fa ne niema na na so de sekan ne be wo no ontwe na ne hwe nipa na afide nipa na di abirika gidigidi wo okọ Ema yensem kese pa osi okase Adom Nyankopon jeme no otwa hwe ye okay nti otwa hwe ye no onim sa da se nipa kro no o de sekan na si no ana se wa fa ne niema na me de ma na no afide ontwe da ne hwa nipa kro ne mo di abirika gidigidi o chede ne hwe ho ba bia nso obi anam enso nipa ni dwane ko na che se nipa no bibi di nachi onye easy emo yensema Philadelphia abofo no emo yensema no ti madansi etosu mienu ne se ye boa ye ho se ye ba no anadwe na ye boa ye ho se ahomache ye be faka na me se nya akọ e de nko la ye se me ba o watakrade no wonu obi kontakwa ma wo ko plani pakro no awurade boa me ba kumase nti saade ese me ye ready me fata krade na maslam afi me tinka say tujidi so na mo na me se a na me ba plo obi so ajidi so na mo se ehwo na nam koto se Adom Nyame mesra pa cha home mobo ade a chin ye nkoduru ya ye se abofra na me ba no ne ko no nensa ade ne wo ne se akotwa na kuma nti ni mu nti eche se ye ba betwa ne nsa ba ko ato atwene nti de Adom Nyame ye ne se ye de ne call operation room ina Adom Nyame yi bofo foforo doctor ama ne pie se e de ade na mo de call operation room no si bibi se ina esi no si mo kan che doctor ne se on sign na me amekwa kwaye abra me ntwa ne nsa no emo yensem kese pa Philadelphia abofo no onye ize nyame adaro ma America say ampanso last year October no ya surgery ni ma abofra ne nsa wo ho ma me no kese me ba no 12 years ne weighing card da so da police station says here nti me di 1 month wo efie nkwanta nti 1 month na so ya na omuyi ni fi hospital na ne ho yi na me sire me kron say the way ya ye no se ya ntoa so ama wan hwa ha na ye pese ye ba no ebeka na me kron jitum ye fa ye bag bedru ha 26 November ye ya sorry Sunday nti ne Monday Sunday to Monday ahomache ye wanemu na me kron nunu aketo wo fi
ɔfrɛ say Esther Magi me kan sɛm bi akyerɛ wo na gyina wo ho dada mpa ɛde asɛm a wɔse mpa hyɛ wo ho akɔla ne bi yale a drop car na fa ne kɔ hospital deɛ nti na wo kasa ɔse Sister Magi akɔla bi anyale ɔse afi deɛ fle me bla ama me na me se wo bla me ne na room baako okay nti bintumi emfrɛ ne sa nti wo deɛ ka kyerɛ me na mɛkɔ akɔbɔ na amane ɔse wo fie no wo store no wo manu niema wo niema men kai sɛ wo baba bɛfa pimpo na ne nyina hye Adom Nyame na nkwala na wo se baako pɛ na mehu na de aka ne de mehu na makɔbɔ me kru gate ne a start say yehu ya de powder ne na gu nkotodwo wo abransan no so ne yehu ya de powder ne ye sra Nyame de aka ne de mewura beto aso de aka no yemfama papa na eja ento aso emayen enti sa bre se de wo ka no de okay enti aha efia na aha adwuma na aha hefa Bacho eho ye efie na efie no ye wo husband fed ye to kwa efie kroma ye husband baby ye takwa nsayem okay eho ye galamse ase okay enti eho no omo bobodan a table no omo bobodan okay enti obi ni fie a wa bodo complete 8 rooms na ya jifie na ye adwuma ho ye wo provision store we anim ye to pan also e wo efie inside na ye de begu anim ho na ye ton pan no ba chonyo okay enti nkan se be 8 rooms no nipa na bobo na ono wife magene de na je se ho nyina ya momo dia ye ni na ye dia okay enti sei na ye frɛ mo se asi wo fie ba chonyo ebra na momo wa ha ye wa ha se ne amuja no ho ni nyina hye kra se de ye hwɛ wo yen screen suisui ba chonyo agya ye nto adanse no so enti emra asɛm no sisa no ana mebisa menua no sɛ enti nkwala no wan na yɛgya nkwala wo fie yɛne obi so ba ɛyɛ adwuma ma yɛtwa ne ka month ɔmo ina ɛwɔ fie na yɛba wɔawie SS ɔno no ɔne ɔmo hɔ a ɔhwɛ efie hɔ man okay enti ɛba saa yɛbisa menua no sɛ enti nkwala no wan na ɔso nkwala no wɔahu baako but ohu nkaafo no ɔmo yɛ sɛn nkwala no yɛ 4 na penino a we SS count 5 na nya ye ne yadwuma count 6 na me machiriba no count 7 a omo ina wo ehye efie no mu nti wachiriba na frɛ machiriba na frɛ ɛna so wahu one aka ne ho wahu mo fra no 1 ti sese ye hwɛ bɛyɛ 5 pachonyo a ye hu omo pachonyo ye nto aso enti ɛhɔ na me sɛ ende ɔyɛ fast na omo mo de hwehwɛ nipa ne mu sɛ obehu kwala na because kwala no ɛne etapade kase enya inside dan ne de ahye store na ahye bibi ahye eno de enko ne mom kwala no ene ejapade kase a esom ye bo pa nti mom de kwala no nti ye wo ho a na ye senya call na o se kwala no we hu 3 aka ho ye wo ma na ye ba na we SS na ho no ono so offer ye se kwala no we hu omo ina ye mo ye sem kase pa okay enti kwala ni nyina na eda ye screens no so no Timo friend na no mo wodan mo ho. Omo hyedan no mu. Wow. Adom Nyame, ye mo yensem enanase, ye mo yensem enanase, ye mo yensem nanase. Ti we mu de Nyame anti obia ho anka pachonyo. Yo. Enti ahana ya ban na no ye ba adansedie ene endase a ye de ma Adom Nyame. Se ejapade anti say ahye. Ye dan, ye store, ye bibia ahye. Na nkwala anti say omo hye na eja no anka obia ne ho kura enti simple emo yensem kese pa ma Adom Nyankopon we enkwala ni nyina nso wa ha nkwala no wa ha na asem ni si ye no se na nkwala no wo ho na nkwala no wo ho but si ya ye kase ya betra kumase ha ye wo adwuso enti nkwala ni na wo fia si ya omo wo fia si ya Emo yensem kese pa ema Adom Nyankopon papa ne mame yeho ansira mo yeho anka ho se de waka na se ayadansedie ene san ye aseda esan se dodo na ya tight no na nsem ho se adehye be kai a enkran ho ba bi ye nua bi ne ma ne yere nipa be ye 9 omu nyina ehye ebra na papa no eni ho enti se to sei
na sa Adom Nyankopɔn hu ye moba na eyaseda ene ese yede emma no obi a ohun se efie ne Eish no no say brother ene na yero nso omo ni ha nti yen ye oguja no ho me momaden se the man no do so ne ye benya ba akopempo apie okay omo foso ono mom ne hwene mu twamienu ne hwene mu twamienu se na afede ebinom nso jaide wono nso ekọ hospital na mo ne nkola ne kasa omo se kwan be na mfa so mo pie ane de omo wa ha omo wa dandua mu kola no wa ha penyin no so wa SS ne no penyin no wa ha o wa hefa Nancy ke Nancy na ba no ampacha ya ma yensem kakra ma no na Nancy megina ye nchen ha ono de na o hobi ono na onya ne nipa ni nyina de wo mo dwane ye squad ni nyina wa ha aha momra megina ma me ne papa chi na ye na Adom Nyame asema mo Mama Nancy, you were Israel. You want come. Ona na wo fie na eja no to fie. Ne o hwehwe nkola yi kura pra. Momie nsa mo amaba ha so ye hwe obi ahwene so ntwae. Adom Nyame adarem. Ye mo yensem kese pa. Ne ba ne sei ana nkola yi timi pie sa o ha obi anto obi ai. Mpocho na Sunday. Enyume na me was store yankasa store ho no mankasa ye mponte somewhere 2 to 3 enyum ahomache na mo pon na afa na ye koda 2 to 3 ahomache mpochai okay inte eba ne sa no na menyanko ba konso di ni birthday we di day na okay inte o ka kire me say Nancy u birthday no and ono ni birthday no membra na me se da bi me nuanom ketu agudem ho inte se me hwe omo so Intimate mba no so okay no on the addiction Monday obeba beji ni birthday gift na so ombra ade bi opebi am de be ma no okay into sa 3 ni ma na me sign ko die satanam nuanem de o ma dad within 15 minutes me to say hit be funny na baby yes Nancy sorry into many na say me na me say janen nam so that is the next store ebenye okay ebenye no sa store ni mum nipa kro no ye koko ahomachi okay nti girl no de nsu si so and o san ja ho kwa 2 store nim okay e wa brand so proud e wo gas ni nchen ho nti ja no so proud nim and na de be so ye dan nim nti baby eja no wana honom side na na mso meda oda nti mani so temi a mehu eja na girl na ye ne ye adwumati aneka no oda me menche na mse Esther sorry na eja ye baby enya kra sometimes no maton ade be the week skani na gu me bag man kai bia nka je so sorry me empie ne nkonya ne menuanu mi na lucky ye nse ne ye bag gate okay say ye fast stone anim jank ye ntimi empie because na eja na di kan aso stone anim dada nti me de menuanu mi na eja ne ya na em de omo fa bag gate even po bia ehu ye na m de omo kokra say omo say me mpese omo be hu mpo omo be bencha no nti me de omo ko bai no ansa na mpapa ne nua keta na ye ne wo ho mpo okay o be hu me na wa bisa me say na menuanom no wo he na m ka sam de omo eja ne kra wow nti no Adom Nyame adaro manager ya mo yensem kese pa na yena Adom Nyame ase no kwasem me pese me twamfoni ehwe enkwale ya omada na ukonya no mo se yenwane mpocho we ne sorry ye dempa di day no me tamna na me to no me kai me se na me twamfoni se me so ne sa ba ko na na ba ku se na me to no twene but ni na chi Adom Nyame adarement wam pilampo ye mo yensem kese pa Nancy, you were Israel. You want come. Adom Nyankopon ene hye wo de ma ahoden sa. Lanka waso nuam na wo to na twene sa de okohwe. Nanso Adom Nyankopon boa ma bibia eye kama. Nancy, wo de na wo gine janim. Enti mema wo wada Adom Nyame ase. Ama busua nyina ne waya mamo ansa na ye jamo kwan. Mu uwie ya wo hu se bibia hye ansa na ma mo ba ene ade. Aseda be na wo de ma Adom Nyankopon ne oye na sada no
Me catch Yankopon say, Yadanasi. Onu no nim near Yamanema. No cray. As far as all the young quan, my young quan, the wazina. No cray. Because a Japadiano say a kai. And I say, Yanka, mammy, Yanka, minim baby or Bako. Oh. Inti Mimi who say, the young quan say Japadiano. Into see a young quan, dear. Adom Nyame to do. If it's any why am I no? A dozen be a dozen. But your former papa or your head of the family now on also and now Adom Nyame say what to a Bakuyan Koledi nan you say Serelak. Sa we say we have obepen nan papa na obedru sabrina sebe ato yire nchem sei nkebeye ya nanso Adom Nyame abam ama bibia aye kama eja gina busua ni nyina nam na Adom Nyame ase ne nko yada Adom Nyame ase me da yem papa Stephen Adom Kyei-Duah, the voice of God, the sword of God, me da nase ankasa usan senye ono a ode the movement aba enche yawo akakema enka ye hunya yabaye enka sese ye de number bi ye hwehwe ekwan efa so a eja no bae na brother Bismarck asema obi kan a oya me yawo ene de sama me kodu ho no me mandela me ko e ba me jabesia no ha okay me kodu ho a me ko gina jalo mo hwe se de jana ahye no na me wo so miti na obi twe no ase second chance nya ni fi ahye na me say enye ya meden Yankopon obeshi ya nem ono no nim ne oye na oye manema ebebro so enti enye ya meden enti say me gina ha meden da sima yan Stephen Adom Kyei-Duah, the voice of God say wanfa Adom Nyame amba enka yehu ne ebeye okay ase oko Sobi Mountain e wo Nigeria me so papa in Nigeria ni okay enti me so ma ko Nigeria da enti say oko Sobi Mountain da and me ne papa na ye Nigeria fo eno ano no enti me pese me to Nigeria nyom ko edi da papa ase Nigeria nyom pa chonyo na no Nigeria kasabe mu enyom na abetui me ye Yoruba ni pa chonyo to betu Yoruba fo nyom pa chonyo ene na ha be de Yoruba ene papa yankwen Dalo da bira Dalo da bira o Minu gbogbo alagbara láyé Dalo da bira enyum no weka ho papa na say enyum no wase no kwasem ni papa say enyum no enyum a wopeja kama nka me so mu ama say papa ma bontoyem say onim Job or Bible mu say onim no say onim say papa say ye di Bible afe say onim say Job ne niam nyina ahwere no papa ono de ne manyina ka ho o de o ma wo nchen adwapade na ekomeboa Job ne third part by no so hu ni Adom Nyame ye no amen o se ne onyaye no na esen ni ayeden mo entimianto daro rabiro o se o minu gbogbo aragbala láyé Dalo da bire ọpẹ́lọpẹ́ Dalo da bire Dalo da bire o Minu gbogbo aragbala láyé Dalo da bire o Olúwa Philadelphia Adese kron unse Olúwa kire se wahye enti ene abusuan o ma se go ye besen si o mo ha bio no se we no mo se eyenuadan me boa edan bi o mo ba be di mu adanse wo fie ha no ebe bura dwen ne nti ase so papa yeho enhira yeho anka o se de o ti Nigeria kasa idie me pese o kan bibi wo Nigeria kasa mu Yoruba kasa no se o te kakra na mboa me te kakra nti fa kakra na o te no a ka che Yoruba fo o mo tie o nyina se
yenya biribi papa bi ɛwɔ Ghana enti bibini a ɔmo so ɔmo mra yɛnkɔ mempɛ dɛ mɛkasa kɛse ba bɛdɛ mi kyia papa kakra bi ani kyia ne kyia baba mi ɛjɔ awo monki laro baba ɛkaarɔ ɛkujoko sadi dada mo gbọ́ pé ó ní àdúpẹ́ lọ́dọ̀ Ọlọ́run awo amen adokwa ne nkwa de ɔte ase bɔnsɛma ho Bipɔkyɛw emla me ne me kote hɔ a yɛ dwendwene Adom Nyame ho a me bɛyi flɛ me sɛ obi atwe sika wɔ ne so no na maka dada sɛ Adom Nyame yɛ mame a me mu mura hyɛ ne din ɛne me nya wo bɛ muni mpɔkyɛw an ɛyɛ singular ɛnyɛ plural enti fama me na wo nko a wa nkɔfa anka ho wo na ahyɛ wo bɔ yɛ maame sɛ wa hyɛ Adom Nyame bɔ sɛ ɔyɛ ma no a obɛmunimuni anka wo nye we ka obɛyɛ amana bro so ɔbaatan yɛbɛtia no sɛ ne ma nyinaa yɛ den ahye nanso Adom Nyame abam amene bibibia ayɛ kama ɛno na ɛgya sɛ wode kɔ Nigeria kasa mu a ɛyɛ odukpɛ amene papa yɛbɛgyina yɛn papa Stephen Adom Kyei-Duah, the voice of God anemu ni asemo sɛ Yehowa nhyira mo yɛbɛsɛ ahyia mo ha bio no na adanse a mo de ba no yɛdie ni nkɔsoɔ adwuma mu mpuntuo ɛbɛbura adwene ne ntiaseɛ so monkɔfa saa adanse de mmra yɛma yɛ